Yeah, to also and some from the year to also the vice chairman Edema NDC Youth Working Committee Dr. Kwaku Afia Nketia Junior na sabre ya se wonum abo homode atimi akohia NDC amanyoko no mu mebuna wonum ewosuapon ahodo mu ene wonum akakodi nkita ho enkoma ahodo na wonum atimi atenase wonum atwetwe na ne nyina se wonum betimi ehunu won ho da enkabom so atimi aba wonum tem se bebo amadwuma bi wo honum a wonum nyina atimi akabom no mahwaye. Empen pinu eba na amanyo semo aya na empenifo epese wone embebunu awowo asie nkankane won awowo suapon ahodo mu no edi ahia se na ebe ya obetumi ehunu won ho no wadi won ho nkomo na ebredru na se obi epese ode ne ho hya amanyo semu a ankoye den amfa amane sanse ekwan ya dem no won asisa kwan ne nyina dada eno enti ena Dr. Kwaku Afia Nketia Junior ono ene dwemteneni abedi ekire ema NDC National Youth Working Committee won ene embebunu ahodo a owo suapon mu edi ahia wotumi asisa ekwan a eda empeniyo wo amayoku no mu ene embebunu no entem awatu ne din bridge the gap between TN and party leadership enhyemu woni adesuafo dodo no a wakire mu se ebre edi kan a woyeye no ekoyie pa ede emma won na woni adesuafo a won efri suapon ahodo bi etise Wisconsin Unimark ATU Eugene City Campus UPSC and Ghana Telecom University adesuafo ena ehyiaye wose ekoyie pa ede emma wo enenti na nyipre nuso wo de ahyehye so na eno nso afa ne ntoma pa ede efra enhyemu ya se no wo ma enuane enwom ebusu yie pa ene se obetumi edi won ho nkomobro ni beka ne se networking wetumi ehunu won ho yie pa kwani esa nyina mu na bre ni duru ho a ankoye den amfa ma obi biara bon etu enhyemu din by the fireside with Dr. Ken.